Daakye. Ɛnnɛ yɛ ɔdaa kɛseɛ de ma Asanteman. W'animuonyamfoɔ Nana Sɛ Tutu aba bio Nana mebɔ dua mebɔ mmu ase de ma wo. Wama Asante ayɛ Asante. Yɛbɛsrɛ Asanteman nyinaa sɛ yɛmfo ɔdɔ, akoma korɔ na yɛmfa ntaa Asante akyi. Ɛsiane sɛ yɛn wura baeɛ wama Asante ayɛ Asante yie paa. Nananom ayokofoɔ Nana na saa berɛ yi merekasa yi. Ɛnnɛ Nana ɛba abɛkyerɛ amammerɛ ne amanneɛ wɔ ha sei. Ɛnnɛ sɛ woaduru ha a ɛnnɛ yɛ awukudaa de ma Asanteman. Sɛdeɛ daa ne daa nyinaa yɛyɛ no no, ɛnyɛ Wukuya da biara na yɛwɔ ha, na mmom ɛyɛ bosome ne nnawɔtwe mmienu biara sɛdeɛ Nana bɛdi dwuma wɔ ha no. Amammerɛ ne amanneɛ nti na yɛwɔ ha. Ɛnaano obi frɛɛ me firi London, wɔse naano wo kasae, na wo kasa no a wokaeɛ no, sɛ moba ha a, ayɛ a saa ti mu biom. Yɛbɛsrɛ, kane tete no, yɛn mapanom, na sɛ wɔn ba aberanteɛ duru sei na ɔso aware a, wɔkɔ nananom fie anaase wɔkɔ obi fie sɛ Maame Akosua Amansa fie, na wɔakɔbɔ asrɛ de ama wɔn ba. Ɛnnɛ deɛ Akwasi Broni de fon abrɛ yɛn nti ɔhyia abaayewa no na ɔgye ne nɔmba a, na wawale. Ɛnkyɛ wobɛhu sɛ na ntokwa asi awareɛ no mu. Sɛ yɛresua yɛn nananom tete awadeɛ no a, yɛn awareɛ bɛkɔ soro yie paa de ama yɛn. Enti sɛ wogyina ha nnɛ na sɛ woahu sɛ dɔm wei atwa ahyia a, ɛnnɛ yɛ awukudaa kɛseɛ a ɛtwa toɔ wɔ afe yi mu de ma Asanteman. Sɛdeɛ daa ne daa yɛyɛ no no, ɛyɛ amammerɛ. Mpanimfoɔ sɛ sɛ ɔwerɛ fi wo kurom hene abɛn a, woyera wɔ dwabɔ ase. Sɛdeɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛyera wɔ Asanteman mu ha nti no, yɛn nyinaa yɛgye.